Ye wo tumfo akonfo e wa Asante region. Misire yewura. Wonye omo exams. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anase ope abahema. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube fra kente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique a location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre wo 0265188889. 1978 men's boutique. Was say na nanuma fade dia. Aha, ena obenya na moroso. Medidwa to bi si so. Na afọ fidie kese so. Na wada woroma mase yewura. Se mesre no. Se de o man Ghana ekọ no. Asante region dia. Itimi de se sie bo se yewura dia. Ti de mesre nyina ne se. Asante region akonfo nyina ye ne dia. Ye ni sumankwa han konfo ewo Asante region. Na emmom ye wo tumfo akonfo ewo Asante region. Misre yewura. Wonye omo exams. Owi akonfo exams na wa pass no. Ompa mo mfira komu. Owi a omfa nko ya sofofo no so. Asante region. Na nse kra ya sofo bi kra ase. Wa ye sikadwa bofo. Sikadwa bofo e na oye. Obi susu aba abonten a wo se frɛ na bayifo hene. Na sa bayifo hene ne me ba Ghana fo ate ase se. Mo kai mire bi sofo bi a kwaku mu nsam kwaje ne bosom no. Ono na abeda na wo se frɛ na bayifo hene. Didi ni yopo Ghana fo mo mani na ho. Ye besire ewura se onye exams. Owi a sofofo no eno so onye omo exams. No kwase na meka. Wonye omo so exams. Wo be kire wonyame a ofre wo. Adwuma wonyame ne de share wonsa. Sebe ye wura mpanyimfo no to ro madwene mu do. Nyansa de obie ne wo Ghana ha. Onim nyansa sen ye wura. Wo twa ntora wonim, wo ka no kora wonim. Owi a omo so yenye omo exams. Owi a won frɛ mabunu no nyina no ntu omofo. Kasa twitwie no adoso. Na mmom so bi be kasa twitwi obi no na wo de wahunu. Minim obi akonfo bi agile be 1 billion. Se okotu gold ama no. Okofa bi senior ne ma no, obedi watem. Minim sofo bi a wo se watwa nwan 4. Ba ko pe ne faaye. Odwan mfa. Gina mafi di kase we so ye ntwa dwan medwan mfa. Konfo bi a na wo hene bi o so otwa dwan ma odwan afa no. Omra bonten be kase de meka na meboa. Akukọ na efa. Na akukọ ne fa wi a akire se odwan no timi twa. Na ahemfo no mu ntwa akukọ. Omudo mu twa dwan ni straight. E de mempanyifo. Ba ye akonfo de ye betwa akukọ ansa. Abayifo hini a meka na sami wo ye mi ankasa me nua adwuma e wa burukyire. Ka kire me nua ne se watwa nwan ko afọ ba ko ne faaye. Bi won recording nyina metima bo wa afidie so. Ba ye nya ya bi se be se obi adwuma. Na mum so be kom de a ana so be ya abayifo adwuma de a onye ne ye. Efiri se odwan emfa. Odwan emfa. Untimi ko gire obi anim kan se metwa nwan fo odwan akokọ. Ne odwan kura wanya de e fo kura de 20 million 25 million. Na utwa nwan fo a sei. Na ka se odwan fo na metwa. Minua mesire yewura. Onfa ne nansi fom. Se munim kwan bi susu a ye betima afa susu asa bo pa me na ko ba bi fufuro so a mo nkire me sa kwan se mo de maya ntentan so die. Akwa ye be fa se be bo na akwa ne hene. Akwa yewura ho de me akwa betima akọ. Se be kọ akiri. Ah oh okay. Efa aha de fa no ma akwa akiri bi. Bi ate. Ye be sira burokyirefo. Omo mani na ho. Omo ma nkrofo bu omo. Omo mani na ho te se ebuo na ekọ so no tan. Hwe obi timi ye bambo ma obi.
waje ni dwan waje na kokɔ waje ne nsa waje ne toba waje ne seka awie no owia no wasa agisika to so ukɔ baabi kɔyɛ bambɔ ne agi usika to so a memisi mentia panyifo se bosom ɔyɛ ade na di aboade wato odwan wato kokɔ wato ɔbɔ ho ba awie a afi so na se kɔyie ma wa no abɛda bosom na se ɛna ma kɔnfo bi ntena baabi mfrɛw ɛma so bi mfrɛw so wayɛ bambɔ amante bosom ne se fasika bra wayɛ bambɔ no nko ade taamo so abosom no so ɔbɛkae o also be kai o se o bambo ta amaso ntiko ne kotua konfo ne frɛ wo mentua ka kyerɛ sɛ me black was mentua ba bi opɛ bi on frɛ me me dia kyerɛ ba ho okay yenim konfo bi so wo se wo agi furu se ɛna dia da ne dua e di sɛ yɛde da funu na yɛtwa wo mo nse ya efuru se efuru trinwi ɛna on do de da ne dua na saa konfo ne beto na on fie hɔ ɛne nti na me se yewura emfra sante regia konfo nyina wonye o mo exams na exams ni mu no yebɛhu se me be pie exams wo menhia ho no ense mo be pie no do nyame enti ye besre ti egura fa ne nansi fom na burochirefo no mo na emobo burochirefo de kan yi o mo de o mo mobo che owiase ni pa nyina na se ba ko abeto ye ho no mo yedwem mu anya asem ketwa ye ne opanyini bi di nkomo na o mo hia ne number sa ba ko ye ne na wa mix number no ba ko akosu obi so na nipa no ye fast akromfo no bia anu on na di nkoma ses oduyani no ayo anu oni ni edi nkomo anu wobu na wi enti e wa na ko ba adwuma mu se enipa ye ne ni bedi nkomo no sei no aye ye frɛ nipa na wo so me de me ni obi a sa bia ni nkomo eti ko wi a che ni ase ane so wo so ni obi a sa ni nkomo a phone so no wo so ni di nkomo provide the number no ba ne hwe ya sa nyi ono adane obi di bia ye me eti aboche for video call anya wo mo de o minua na wo hu se black power na tiwe hwɛ abrochirefo ye nkrofo bi a meka asa aka ne biem obi odi konkonsa kyerɛ abrochirefo omu mbu omu omasom ye omu de papa hwɛ wo hwɛ abrochirefo mo sɛ sifo mo nyina sɛ obetuma kɔ ware na yire o na wagya na yire wɔ Ghana na obi timantem no ono anka sa afrɛ no bosom bia no man kakra tetam yire ma me na me sɛ o pesi kakasi enti o ene wanyɛ ene wafa no wafa gwa anya botoro no yire be ko no ono anka sa pushiri nua ma okodun so kro hwɛ na de oyire no Johnson adane enya yellow bia mu aye pink no afrɛ no se wa ware wo yire wo abrochiri a ye mambo ne fa ne hyem oye bema oyoba o mo adwaman ana onye ne ma se bosom nkyena ukofa security ni abetotun ya Appiah ni a kyerɛ ni abo wapo ni age usika di mesere abrochirefo omo papa kyese obi betuma dada wo mwa ana wu bewu ana na wo konfo ka kyɛ obi bewu fiefo mo wawie ana wo fie obi wu hɔ hwɛ me nua yi dia me kan papa no kura no wo se ne papa de ma afo nto de ma ye ba papa Ghana kura me kwa fa hye ofrɛ me wanyame na abayifo hini ko dwane no mu kyerɛ no obi a oba won ne te Ghana aba abrochire o magya wale 4 years ni ɛna oba Ghana abɛfo oba bi ɛna oba na obɛfa no no oba ne kɔ yare ya mo se ne yiri na wagya no na wonim ne da no ɛna abɔ ne dua sɛ be ya me ya sɛ me kan na video jimisɛm wei obi nim wo bodua die na wo ye kyerɛ na okɔ bodua onim wo da omfrɛ wo da onkasa wo ho da mo se watima bodua ma na nya wei ɛbɛde na si ensi da ɛna ɔdi nwan na ɛkɔ da ɛna ɔdi nwan ne fu sene kyɛ asɛm na ɛtan adan na nipa timi ye nipa bɔne sɛm sa na nye kan ye nkakura Ghana ba yede na ye a wo di be sa wo ya bayifo hini nti obi di adwuma bere wo abayifo hini timi ye adwuma o nyine koso o man Ghana mba ɛyɛ asɛm bisa so ti ase enema bi wo hɔ a wo ye sɔfo a wo ntimi nye o enema bi wo ye konfo a wo nka konfo ko transport no mo sa wo ye jimifo wo ko alai e wo toba ko to aduane a wo ye jimifo wo nka ho wo kumi ko we kipi pu kura wo ntimi nyare pu konfo adware pu bia wagimi obi timi bu ni nsa no da pu na mai hohoro ma se wo pu na wo konfo mu wa no butum na wa no be na de baka sama kire obi am na abam enema bi wo ha ya sɛ no because obi ene so open yon ko atwa no e wo social media adai minua yam fancy ya adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra
panyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandɛ wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mo gyabmo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ nom sa na yɛ fa Nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa Mada Roma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Sefafam ne honhon hia na Amerika sa sebe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame Sebedi akone bakwen bodi atwede na sɛ kofi ndro ne yɛ aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya